Good morning, good morning. Anopai, mechiachia biara wote Benard nka. Awurade Nyankopɔn adom one Awurade animonyam ne Awurade nhyira. Aba wo ho ban ama adepa akye wo. Onua ade akye wo no, die ne woye ama Awurade Nyankopɔn. Nipa bebre eda odai osore ya ne asore. Efise owa ahoɔdene. Enti no onye bibi ma Awurade. Ba osore so a na ope bibi abisa firi Awurade Nyankopɔn enkyene. Onua me ne wo sua de simple be e de ato adwem. Eye fast message ne me de o ma wo no. Enti onsaka message na wafa wo pen ne opipa na watwere ne tentem de obeye frem. Me kire wo mpaibɔ mu ade. Ene wiase a yeti yekogu asonde no nyu. Na watwe ne nyinara Awurade bɔ maaye no. Yemfa nye hwe ye de bɔ mpaye. Ye de ye fasting. Ba ya bisade so no a ade ba akopa ye bɔ ho mpaye no. Otin tekiye kosi se ye wudam na yensanka ye nhyira. Amanfo bebre aka asɛm bi ato nipa adwenem. Asɔfofo na meka. Obeka kyerɛ sɛ woso den no. Den na woso ye no Awurade Nyankopɔn obɛyɛ ho adwuma ntima oyi kyerɛ wo. Onua sɔfo bi ka saasɛ ne kyerɛ wa. Ka sɛ oyɛ trɔfo. Onkɔhwehwɛ na Awurade na ɔso no no na omisa ne kyiakwane. Se okɔkɔmfo hɔ ana ba bia okɔgye na duro no se ofiti ya na akokɔ a kɔmfo ne ka se ometwa ma ne yia no oduru na ahura akokɔ na to akone wo na okɔ se okɔgyina pulpit ne se o preach ya dia ne beto no Awurade Nyankopɔn ohia buo ohia nimdie e wo respect him. Onintima okane na semu se me bre ahantanfo ase na mama ahobraseyefo so abo wo ho ban amade akyew wa woni nse wodaye no woda se wufuo abusua bi a wodam no woni nse anya Awurade adom a enka wo tu na ne kora no enka wo hwe ase ni wawu ba wo bofo nkim wo sɔre na wapopa ho wana Awurade ase wonkai se Awurade aye bia ma wo wokɔ wo kete so a woda sɔre ye no a adwuma no a wo kɔ akɔye ne nti no wamfa aseda ma Awurade Nyankopɔn Awurade ba ma akwana mo akɔ akɔye adwuma no ba adwuma na wo kɔye no inka biara nim blessing biara ma wo sika na wo nsa beka num efise protect bia ni sika ne so abo wo ho ban ba adwuma na wo kɔye no adom bi ni so efise wanhunu bi amfa wadwuma no anhyɛ ne nsa wanhunu bi amfa wo sikasɛm na anhyɛ ne nsa enti akoroma ba na sɛ akokɔ abɔ ne ma na sɛ akokɔ ne mutu ne ma ne so a ɔba otim bɔ ne ma ne bi dikɔ saa ne wadwuma na wo ye no ba mo biara ni so efise wo ni buo wɔ Awurade Nyankopɔn mu wo ni respect ma Awurade enti sɛ wo se wo fɛre sɛ wobɛbɔ midini wɔ nipa mu a me so me fɛre sɛ mebɔ wodini afrɛw Awurade kasa o kasa bebuo enne wiase asɔfofoɔ ama nipa obras ase a yɛte so ne hawa wɔ wiase nyina ya asɔfofoɔ akɔmfoɔ di ba mmara so pɛpɛpɛ kɔmfoɔ nim sɛ ɔfo ne bosom a obeku no enti ɔnyɛ de ɔbɛfom bosom no sɔfo na akɔkɔmfoɔ no hɔ akɔgye aduro ɔde gyina nipadɔm mu ɔyɛ nea ɔpɛ ba ɔbɛkɔ sɔfo no kɔmfoɔ no akɔyɛ aboadeɛ no pɛpɛpɛ ba Awurade no a ɔbɔɔ ne ho ba no bɔɔ ne di na anku no enti no oni sɛ Awurade ne tumi
ene wiase na yewo no asofofo ama nipa brewo asase we so maame papa se wamma wani anahwa wobɛka sɛ wote asɔndanim ba wani bɛba wo ho so no wode woni sɛ wɔsom awurade nyankopɔn ba wani bɛba ho so no na wo nneɔma nyinaa yɛ basa ɛfisɛ babia wotu anamɔ nsiiɛ no wode wanam asi nnome mu enti nnome no adware wo nanso anyɛ wo no kɔfa nnome no ɛwɔ babia wokɔɔɛ no ɛnɛ nipa bebree wɔ asase wei so a pray for me nti no ɔmo nhyira ayera die ntia sɔfo na wokɔ ne hɔ a ɔde ne nsa ɔto so no oni right sɛ ɔde ne nsa to so bɔ mpaeɛ na ɔbɔma wo ni nyinaa yɛ nnome ɛfiri sɛ ɔhyɛ bosom ase nora na meka asɛm bi kyerɛ binom maame sɛ woni sɛ wɔnsom awurade nyankopɔn papa sɛ woni sɛ wɔnsom awurade nyankopɔn aberanteɛ sɛ woni sɛ wonni gyidie wɔ awurade mu a pɛ bosom bi som na babia one nam no one nam akɔmfoɔ fie ba nso woni sɛ ɔmɔbɔ awurade dini wɔ hɔ ɛnɛ asɔfofoɔ a ɔmɔbɔ wiase mepɛ sɛ mebisa mo sɛ man Ghana yɛka ne tete na meyɛ abɔfra no sɛ mepie abɔnten a meduru na ɔmɔ yɛ crusade wɔ abɔnten bi wɔ yɛ Pentecost apostolic na mekɔda apostolic of the Ghana the edikane no mesɔfo na ne yɛ ne ɔmɔ kɔ ne yɛkɔyɛ crusade wɔ wamfie bi wɔ yɛtin kɔyɛ crusade wɔ wanafoɔ yɛtin kɔ dɔma ahinkoro kɔyɛ crusade ɛnɛ modern Ghana yɛ yɛ wɔ mi sɔfo nyɛ crusade ɔnka nyame asɛm wɔ abɔntene ɛntwe dɔm ma awurade ɔkɔgye aduro no ɔde tena sɔndani hɔ ɛfisɛ achamte na nipa no woba hɔ wonya wura sɔndani ma wɔntimi mpie piem because wa wɔkɔ no wonni gyidie bi wɔ wo mu sɛ awurade wɔ tumi a ɔbɛtimi agye wo ɛfisɛ wode wo werɛ ahyɛ sɔfo no mu awurade nyankopɔn sɛ bɔ meeting na mɛgye wo so na mɛka nea ahinta wo de akyerɛ wo hwane de Yesu Kristo bɛwu wɔ ne fie maame papa hwane de nyankopɔn ɔbɛwu wɔ no na abusua mu wɔse mebɛhwie bogya kronkron ne tɔɔ me ne omienu abɔɔdene na wa wobɛnya gyidie wɔ bogya ne mu no wobɛkasa akyerɛ mbepɔ amamepɔ atutu na sɛ wonya gyidie sɛ sinapi aba nea wobɛyɛ biara ɛbɛyɛ yie ama wo ɛnɛ hane ne wɔ gyidie sɛ sinapi aba nnoɔma yɛyɛ nyina yɛbɔ mpayɛ 24 hours ɛnso yɛhu awurade animonyam da ɛfiri sɛ yɛayera yɛafom kware no ɛnso yɛsi yɛbɔ awurade dini wowɔ toilet so wofrɛ awurade nyankopɔn ɔbɛtie wo ne onua aberanteɛ wɔse bɔ meeting mmerɛ a wo ho akyere wo bɔ pono ni na sɔme hwɛ sɛ memmie wa wagyina pono no akyi abɔ mu akyere ɛnso wontene babia wo ne nan no babia wo de wo ho abata no sɛ nka wokɔ bosom fie na wokɔ gu nsa na nka bosom ne boa wa it is better for you maybe sasantin ne sɔfo wɔ hɔ ana ɛnɛ yɛyɛ nyame adwuma ana hefa ne yakɔ gyina aprechi atwe dɔm hefa ne yakɔ yɛ crusade ɛnɛ Ghana asɔfofoɔ nkyerɛ m babia bɛyɛ crusade ɔnkyerɛ mede nipa dodo a ɔtwe ɔmo ɛnɛ wobɛhunu sɔfo sɛ sɔfo gyina hɔ ɔka nyame asɛm a na ɔte FM station ɔnyɛ nyame asɛm na ɔka ɔturo challenge amane yɛnko sɔfo a ɛyɛ attempt challenge nnɛ sɔfo mprechi ɛfisɛ ɔkɔ prechi a nyame bɛpa n'ahye no